Hallelujah. Adafo onyami onshira bebre. Michia wo Yesu Kristo di mu kase megide se wo ho ye wurade mo. Onyankopon onshira bebre. Yenyankopon enenso ye da wase bebre. Wo de eyenkwa ache yen. Enye ya ho oden, enye ya ni ye pa bi, eye wadom. Obi po betimi aseti alarm nanso alarm no ebebo no ontimi nsore. Erade yeda wase. Se de tie bia se ya alarm o so bi nseti alarm wo na wonya ne yen. Asoda kese enka wudin. Enenso ade wo ma ye bompa ye kase ndia wo ye ma ye ni sododo. So de da foforo ache yen. Ye son wetutu ya na ama yen impo wo wasem pensem nso Erade nyame nkronkron be kasa kire ye na ye ho nsenkyerene efa hye wudin kronkron ne onyam ewo Yesu Kristo dimu ene ya bompaye amen. Odofo me ma wakwa abade bauti asese dwumedi so onyankopon aba wa sempekeni Jacqueline Ennin na nyame na mesude ne nsɛmobra ye nyinaa ye befa ya kenkan samafi Colosse 4:9 chichem ye no kosinsia kasafa se ye hye ye ho nkra ne wo mpaebɔ mu o se ye mfa ye ho nyina ma mpaebɔ niema ya dwene enna ho ne enya akoma aseda ahye no ma we Paul ena etwere woman efi ebra no oda prison Paul de prison de oda hodo ne nyina e de mboni mpo na oye wanya boni bia nyame asem awokoka ye nti ye de wotumi se ye de ye wakwanya no kora sa no pa bia metimi akasa na obia encheme eya adom nti bra ye wo bre yi moma ye ma ya dwemo enna ye ho na nyame asem sua ne kenkan ne tie ene mpaebɔ de moma ye nya ne kire kora o se mommo mpaye mame ana mommo mpaye ma ye nso se onyankopon ebema ya akwanya no si ebeka na wasem no ede akire asem ne nti ena medam pukyire mu ne kese na oda prison mommo mpaye se menya ekwan na metimi aka asem ne nokore mu Paul ka safe se tibie bi ho a se nipa ekowura mu a wanhwe ne yana ne refi se oyogidini ana ne refi se onyankopon afre no adofo yenso se ye gidifoi Paul ne nsem a okan edi adanse se ye wo wiase nko ade oha ne amane ebetimi ato yen na se to ye so ye betimi agina ye gidie mu ekosi awie ya na yen hwe omo wo nkremoma mu wo mmia ye kunkum omo asiom gdp se de tie bi owu okura mewu esanse me pese me gina so gidi ni Kristo ni odafo so wa ye krado se me ne won so se atoye nchen bi sisa ana ye tu hye yen so wo kwan bi so se ya be gidifo a so ya ye krado se be gina ma Kristo ana Paul ejina ma Kristo ekosi awieye a ekokomo no ewo Rome adofo si ye hwe gidifo edi kan no mugidi a ne ye wo kwan bebre twa Hebrews catcher said, remember your leaders who spoke the word of God to you. Their lives and their faith. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Yen kaya kendi for no. Oma kwan omo ne ye. Ene nia omo bo so de omo bo omo bra nyina. Yen hwe omo yen tie omo yen sua omo. Yesu Kristo. Se dia na otie omo abre so no sa na otie wo yen so ya abre so. Nyame nkronkro be boa ma yetimi afemu. O say yemo modia say ye be nante se bi nyansemu ewo egidifo emu na ye be makwan na ebri biara akwanya bi beda ho ama yense ye be nyam ye dwuma bia no yemo mode me ye ma ebri ne nsai kwa wo hie obi aka Kristo ho asem fa kire no ma won komodie ehomre nyam na entwi obi mre rade nchen se de be ya so bibisa wugidi a wukura mu ho asem a wetimi enya emuaye papa de ama no se yentimi ammo ye breye eni nkomopa
Koba ne sɛ obi bisa yɛn gyidie ho asɛm koraa na ɛbɛyɛ den si yɛbɛtumi akyerɛkyerɛ mu. Na ɛba saa so a nnipa ne yɛhu nsonsono da yɛn ne wiasefoɔ ntɛm. Adɔfo yɛsom Nyame a ɔno wadi nokorɛ ama yɛbɛsi saa bere yi. Nti atwa sɛ yɛn nso yɛdi nokorɛ de ma no. Na mefa saa akɔnya yi so nso aka sɛ yɛadesua yi yɛyɛ ebi nso borɔfo. Nti sɛ w'ani gye borɔfo no nso ho a woka a yɛde ɛno nso ɛbɛbrɛ wo. Onyame ɔnhyira yɛn nyinaa ɛsiane sɛ saa bere yɛ bere a ɛsɛ sɛ yɛgyina pintii na bere a yɛtwa Kristo Yesu ma yɛtɔ so mmienu yi. Ma wo gyidie ɛnhinhim. Why? Mennim nea ɛkɔ so wɔ w'abrabɔ mu deɛ, but ɛmma wo gyidie ɛnhinhim. Ɛfisɛ asase wei so deɛ ɛnyɛ adeɛ a ahotɔ ɛwɔ mu saa. Nanso yɛda Nyame ase sɛ yɛafa Kristo. Ɔno ne yɛn ahotɔ ne yɛn anidaso. Onyame nhyira wo bebree no nka wo ho ɛwɔ Yesu din mu. Bye bye.